na yanko ye nima na CJ me kwada obokrata ni na mabobọ so taw na afi ma sorry so daily guide na me de hyase CJ so atete se na muframum amo kase ewra Canada kompre kwaja po kra se ono no eyi Dr. Bawumia ne campofo no eba behu no ana kompe so mo ne no edada no ma ne sika bi ni ade na otwesan na obeye reanimate eye franka tuni abedi akire edema Dr. Bawumia na eno na Dr. Gideon Boako aba no mpanyifo mo ebo ntoa kasa edema Dr. Bawumia ewa kwanto mo betu no November 4th year wodi wo manima wose enye no kreda wasi enya no kreda ensi da babia ana family Dr. Gideon Boako akasa ewo nsemi ho wasi enya no kre nti so obi akokasa asem no a wobowa enti ono no camp ho de bibisa ensiye eno ho asem ewo daily guide anim ha sei na presby moderator ena ne foni eda hayin wasi Dr. Adutwum eye most innovative education minister ya Ghana enya ewo mayimu eno so ho asem daily guide edi mu amane nyina aba ena eye nana adodan kwakufu ado ena echese eba no STEM no a eye science technology ene de keka ho no a wasi eyade da ban na koma so na ban na yineye mo eye ya wo mo ekire adan ahodo o masisi ne nyina no science labs mo de boase de beye na enwuma sua e wo sanfa honom no ebekọ nanim eno so e wo daily guide anim ha ya mabomu ama wo na Ghana for wo Germany so na ebo abaso yo CJ so mo se no sikasem entotoye no wo mo hunu ne se epeja nti oboja abaso bopa e na ma eye oman no sikasem entotoye no ti Ghana for bia wo mo ewo yuka brochima mu eno mo nyina akambo man ye se Germany na o mo nyina akambo ma chese omo edisa enkrato no eba wo so hwe de covid ebeye Russia ne Ukraine to kwanso ebeye no a na chese asa anidaso nyina esanye na so ne no mo wo hodmo wo mo de nyoma ba free SHS TVET na digitalization aban yi aban nyina no wo mo hu ne se eye hyehye ya aban no ede egu akwanso ebeboa ama enyoma aniadane eno so daily guide ede mu nkyem nyina aba ewo ha na mame fanko Ghanaian Times mu a na asem kese da ha se wo hwe katafa etoso miensa no a ebo amane yese abamu abi ono no oye woda osu adwuma omom so nade bi na CJ yese high tension ase ena abamu etu galamse yi bi chese o manhine no yo wo ese hoye esuo so manhine hu ade ekoso se nyoma tutututu amna wo high tension ase wakosisi amna ni nyina o na abamu ene ne fefuo bi asaso abomoden akotu amna ne biem na ne wona no enya ne ntiye eno mankrofo chi wom nti se me no ekasai no takwa circuit court ase ese George Finn awono no eye water apprentice over 20 years woko akwakoda afiase asanso ye dwumaden nti wakoda afiase 20 years eye dwumaden de aka ho sa high tension ase eni etu galamse ya obeka mani party obasu kunipa na so peso ye den wutu high tension ase nyina na se donko na mframa bona ebugu a nipa obekum no ye say ya deketoa na ene wani nso ade a wodi amso manyimra mumfa nya adwuma mpa na sa nti eno so ho asem Ghanaian Times said aba ewo hanom a enchem no nyina eda ha won saka bekenkan bi ede amame na eye osofo no ehye eye ahonede ho sem so oman yi mu na ede afutuo ema mansi assemblies ni nyina ese obi a wo bylaws no ye emra mansi na nkasa na de agu akwan so mo de hye sa ahonede ho sem ebe ye adwuma na eno na Dr. Frida Kosua Prempe wona ye sofo no eche se sa bylaws na wo ho ni nyina no omuhyimu kina no mufanye adwuma emma no enkapa se de beye na ahonede ho sem no ebegina yie sansa bebe ne mekeka kono enye wode nsem wo nyina tudwa bra na obonto afa mia bia nso to na yiri wo mo no na obonto ewo ho eno so Ghanaian Times edimu kyemu nyina aba ewo ha na eye wokọ doma so na doma divisional chiefs no ensia ene de wo mo ensase apamase ya wo mo ehwe se wo mo betoto niema abonsase ho ban na galamsa ekoso no wo mo atuase eno ho asem ewo Ghanaian Times anim han ma mede ama wo yen share daily graphic nso ebo amane omampani nana adodan kwakufu ado ene winiba ena nhyemude kese koso na eno no ye ekowaso mo seminar CJ asemo mampani akan Adam akoma so ache na ensemi sa kuku semi ba ye nyina ye tena ase na ye ka security express ani omo kasa so ka ho asem bi de na aba
ɔmampani say aman panyifo bi omo ehye ECOWAS asena ye omo adwen say so omo tena so na ebre so wose tumi na ekita no no wode to ho no ma na opese o chinchima mamra no na wotena so chekoso atena so ɔmampani si da bi yenye no saa wose yenye no saa na sade abantugo koso asrafo tu abangu etu abangu ni nyina no ewo ba bi efiri wo mo yama eye democracy kabmami kabina abibiman ne fa eye atoy fam hanom no enjoy no eye atia tofam eye atia tonsuom nti aman empanyifo a wo mo nyina se ECOWAS ase no enhwe so mo dia mamra ba ye adwuma ECOWAS enhwe so mo be hye members ni nyina no obi ade hyehyeye ye da ho no ma na mo so ma ne bedi mampani no wo mo de be ye adwuma enkotintim no se wo interesting ti enkodan no so person tena so che eno ani asema mampani e de atugya wo hwe se ECOWAS e be fa no nto pa afra na kuku na esisie ye tete ne nyina no eno so akofom na presec legon school we school ba kwa manage ho pa wo manya 85 years enfie no pore aduawotwe num omo bodwuma na ye adwuma e omo di dwuma de pinu a na ehyehyɛ so emu no mampani akufo ade ne so afo hye nwomsua ho sem so Dr. Duchume kopie mo hono ma omo de atodwa ese omo de omo koso aka system education no da omo akoma so bomba omo famo de bi omo betumi aboa ama eno so akwa nimu pa eno so ho asem wo daily graphic da obo kratam ti sije so far dem samane no de wo mu na me dia ma wo no okay